Edio. Edison. Afei mote. Me pam chow yentimi nto aso biem. Why? Yentimi nto aso biem adentia because manya copy strikes. You see asofo bi a report me. Asofo bi a report me. Asofo bi a report me yentimi nto aso biem. Why? Madaroma yentimi nto aso biem. Asofo bi a report me. Ahwa na omaje channel no. You see, they don't want you people to hear the truth too. They always want to keep you people in darkness. They have reported me, okay? They have reported my channel. They have reported my channel, so we shall meet again, okay? You see, I hope that normal. Mane ha mo why ebeyi akra ebeyi asofo no ma reporting ti me ye ni nyina o ma lock me channel no e do ma yi ni image na free so to ma cut kra pam wo mo e no mo ye life ni nyina sa na mo de ye mi o sa na mo de ye mi de ntia me channel no bresa no sa o ha na sofu bi afre no wa threaten wo ade nti na ogu ya sorry sa o ha no bi a threaten wo de hwe de be yo ntimi nto aso bi right nyame ya adom a ebehia o ha ni attractive Roman fathers in painful Roman fathers in painful ma report ni sisi ya me ya lucky channel ne down o crowd be shocked. They have swear not they have swear not for you people to know the truth. Ereshia, my bye. Yamen kamo, Ereshia, why? Nyambe. Nyambe, why mane habo? Ede me nyame no ayam kese awie. Nyambe. Mane how nyambe, why?
I mean, come on. Why? T. Or say because Sandy, he says because of their drunkenness we shouldn't listen to truth. It is not about the drunkenness. It is not about the drunkenness. It is about the name that I make mention, the name that I have decided to teach you the truth about. They don't want you people to know anything. They want you to be kept in darkness forever. When I'm showing you the page of my YouTube channel, you realize that it is big men of God who reported my channel right now. Their names are there. Their names are there. The churches, their names and everything are there, and they have warned me to stop these teachings. So you see, when you get time for yourself tonight, read Jeremiah 44, verse 17 to 19. Then you jump to verse 25. When you get time, read it, okay? Yes. Jeremiah 44, verse number 17 to 19, and then 25. When you read the quotation, you realize so okay kind of quotation and abehu says a queen of heaven or ya the papa abehu or ya honhom money so abehu no watwe hu afiri hu no anya asomdie enti mane how why mane how enti nyame ya adon a ebona da yebehia ewiase no okasa obeka no kra na sometimes me can say bi kire mo asema ya na me ka kire mo say how say so study me me can say bi say uhumi a obechia me achia me won chia me atwam, right? I've been saying that. I always say that for a reason. Because of what I'm doing, I have amassed a lot of enemies. Because of what I'm doing, I have amassed a lot of enemies. The yenti atamfu bebre. Oh ha, so for me to me still. Ubewu. You be making sure say you be you free wiase. A whole lot. Oh ha na so for penyin bi no a report to edwama mpayinfo a lot and a koso, but enye ni nyina na metimi aka kire mo ebi na asi anwumre ya mo amahunu almost sheda no almost strike channel no because TikTok and YouTube and I'm the live telecast no I didn't know mo lucky YouTube almost I call lucky TikTok. I didn't know mo lucky YouTube almost I call lucky TikTok. They know omunim de omo ye ya lucky TikTok ni lucky YouTube obi ase onte sese sa no mai ntinya nsem nyina na metimi aka kire but the be person me ka kire on say fa shi utrim say nyamesom na yeso ye wo omo ye ema ne ma ene ye wo omo ye mema ne ma no ho ema ne ma ne de omo ye nioma bebre edini nyina so efa Kristo som ho ni nyina efa Kristo som ho enti o hwe kwan a omo fa so a omo di Christmas e ba ya Pope Julius the First, the year 350 AD, and will declare 25th December as Christmas. So what you say? Satamono
na the year 1098 na Pope Urban anase Pope Urban na wakoko ntokwa e Jerusalem adi nkunim to odi nkunim no satam na enkramofo na edi Jerusalem so ti abre odi nkunim no ana o share yese omo Jerusalem nyina obi ankoto ensore no ana omo say omo nim esum bia ye frɛ no saa Jewfo mpanyimfo ni nyina omo hyeda omo kum omo nyina enti out of fear ana omo ekaye ye convert wo enti uko asori eya na mehwe Roman fo na omo keka omo nsensem bia mehwe omo si ana masere Yesu moja communion wine Yesu moja ye wo alcoholic wine Yesu moja alcohol wom wonte ase e oba no na mo ye sansan oba no me boni din on belo ke me channel no oba no na me ye sansan na ma yankin kan Bible na hwa ade bi ma yankin kan Bible ma yankin kan Bible na mo hwa ade na mo hwa ade bi wa ha yankin kan Bible na mo hwa ade bi amulo ke the last one na kofie no ano channel no krom gifiri ni samo am all right mote sound na monte still na monte sound no mote wa wote sound no leave comment to ase ona mere okay yan hwade me pa che hwade ma mi yi mi watch no kura nto na emwa me me yan hwade hwe Jeremiah chapter 44 verse 17 me kan Jeremiah chapter 44 verse 17 me kan Jeremiah chapter 44 verse 17 me pa cho me wi a me kan twi tie ni yo uko Roman sumu a na Roman sofo na ka kire wo say Mary na oye Yesu maame no on ye queen of heaven enti omo shi anyina ye ka say anyina they burn incense no omo wine say mebo a omo ye ni say no omo wi a omo de ama Yesu maame no omo bompa ya afa no so enti wotu ho a wa agene ye wo say oye Yesu maame enye Yesu maame oye oba na me boni din na ye loke me channel oye ono a enti hwe say Bible say ye ade pa adinti na Bible fight queen of heaven verse 17 me kan Jeremiah 44 verse 17 say but we will certainly do whatsoever thing goeth forth out of our own mouth to burn incense unto the queen of heaven. Roman Catholic will tell you that queen of heaven is Jesus' mother. Meanwhile, the queen of heaven was there. She predates even Moses, Abraham, and whoever that had ever existed on earth. Oh, Roman father for the catcher will say, "Oh, she incense. Incense, you know, so. Yeah, sa oba na wasay nyamesom na wama ene onyankopon honhom afiri yen so na ye bre wo wiase ono na mo shi incense man mo so mo nka no kora nkire nipa no maka kire say mo de mo so enumere na adoma hyere ma ye busa say why na ye enumere am say we ye queen of heaven tie die Bible no so ka tie die Bible no so ka wa Jeremiah 44 verse 17 was it, but we will certainly do whatsoever thing goeth forth out of our own mouth to burn incense unto the queen of heaven and to pour out drink offering unto her as we have done, and we and our fathers, our kings and our princes, and in the cities of Judah and in the street of Jerusalem
For then had we plenty of victuals, and were well, and saw no evil. Verse 18. But since we left off to burn incense to the Queen of Heaven, and to pour out drink offerings unto her, we have wanted all things, and have been consumed by the sword and by the famine. Last one, 19. And when we burn incense to the Queen of Heaven and poured out drink offerings unto her, did we make her cakes to worship her and pour out drink offerings unto her without our men? Nti ọbaa no saa na ọteɛ. Enti nyamesom na yɛsom no mu akyɛ mmienu. Nyamesom na yɛsom no emu akyɛ mmienu. Yɛwɔ Jacob tumfoɔ deɛ wɔ hɔ, ɔno na yɛ bɛrima. Ana ọbaa no nso deɛ wɔ hɔ. Ɛno na mekyerɛ wo sɛ ne din eduru mmerɛ bi a yɛfrɛ no Artemis, yɛfrɛ no Isis, yɛfrɛ no Our Lady of the Star, yɛfrɛ no Queen of Heaven, yɛfrɛ no the Mother Goddess, the Mother Earth, yɛfrɛ no Ishtar, yɛfrɛ no Venus, Aphrodite, yɛfrɛ no Isis, yɛfrɛ no Inanna, yɛfrɛ no Ishtar. Ne din different. So ohun saa din wee bi a, ɛyɛ saa ɔbaa na ɔna abɔ nipa mpempem fam. Ɔmo nim nanso ɔmo nka. Ɔmo nim o nso ɔmo nka. Ɛna ɔmo ama mo abibifoɔ na mo brɛ. Na me no me question ya na me busa ne sɛ ɛdio. Me question ya na me busa sɛ me pa wo a wo hwɛ ni. Busa ho question sɛ enti Abraham wo kyɛn wa na. Abraham kyɛn. Busa ho question sɛ Jeremiah kyɛn wa na. Isaiah kyɛn wa na. Saa difoɔ yi ɔmo nyina ɔmo nya difoɔ kyɛn o. Usu yi o difoɔ a wo ye nipa o nyame honhom betimi aba so. Na adenti na Jeremiah mo Isaiah mo ɔmo hu abɔfoɔ. Omuhu Nyankopɔn. Na wo de wo hu Nyankopɔn. Wo de wo hu abɔfo. Wasum nyame saa so hu abɔfo da. Ohu nyame da. Ɛna brɛ na wo brɛ. Na Bible abɛka kyerɛ sɛ sika ne dwetɛ ɛyɛ Awurade dia. Na busa ho question sɛ ɛna Onyankopɔn ama ne mma brɛ. De enti onipa brɛ nyina ne sɛ we have lost contact with our Creator. We have lost contact with our Creator through the practices of Asherah rite and cults. Busahu, me tiwon Moses on so nkyɛn Elijah on so nkyɛn. Enti adentina Moses de ohun nyame, na me de mi hu nyame. Na busahu question biom sɛ Abraham mpo ohun Onyankopɔn. God assisted them. Onyankopɔn boa wɔn. Na abɔfo mpo boa wɔn. Was life easy for them? Was life easy for them? Those olden days prophets who even had contact with God, was life easy for them? Omo ane wo titi mmeremu na omo hu Onyankopɔn na abrabɔ yɛ easy ma wɔn. Na wɔn ni ahohom mpo enam na abrabɔ anye easy ama wɔn. Na mea anase wo a wo hwɛ ni ya obɔ mpa ya ɔbɔfo bi ama obɔ mpa ya Onyankopɔn honhom bi ensane no wo na abrabɔ be ye easy ama enti sa wo de ye ebu atan a ɛwɔ sɛ wɔn de ɛwɔ sɛ ki ebu wɔn 10 times 10 because God assisted them. It is said the yakɔtwerɛ exams na wanya apɔ enso wantimi ampaase na de onya apɔ mpo twerɛ ye mpo wa ampaase na de wanfa apɔ ankɔ exams wɔ no ne betimi ampaase. Na de nti a ayɛ saa ni nyina ne sɛ ɔma hyɛ daw Jacob tumfoɔ tienie Jacob tumfoɔ ɔyɛ nipa tuntum te sɛ me ɛna ɔbaa no ɛyɛ kokokokoko white ɛna aborɔfo no se saa na tie de a ɔmbɛ make sure sɛ yɛ ni Nyankopɔn ntam bɛte ɛna ɔmo hyɛ da create the word Satan
ɛna ɔmo hyɛ da ɛde ma actors ɛne script writers bebree sɛ ɔmo nye movies na ɔmo ntwerɛ story bebree na ɔmo ma Satan and depicting the black color ɔmo ma Satan enyina hɔ ma ade tuntum na Onyankopɔn enyina hɔ nom what you say ɔmo se ɔmo ma Nyankopɔn enyina hɔ ɛma ade tuntum na Nyankopɔn nyina hɔ ma bonsam na ɔbaa na wasɛe adeɛ no ɔno de ɔnyɛ white enti na ubusa akwala bi ase nyame yɛ deɛ ya na adwene ɛsɛ onyame wɔ yɛ broni ofiri wiem ba na ɛso Jacob tumfo ɔse ne yɛ nipa tuntum adentia ɔma hyɛda na ɔma sɛe yɛ nyinaa enti wo a wote hɔ yi sɛ kyena bi ukɔhyia ɔbɔfoɔ ukɔhyia ɔbɔfoɔ na saa ɔbɔfoɔ no ɔyɛ tuntum no ɔbɛgye wa ɔbɛka sɛ ɔyɛ bonsam ahwɛkora a wɔdwane ɛso so abɔfoɔ na ɛwɔ heaven mi hu bɔfoɔ bi ɔwɔ heaven bi a ɔyɛ kɔkɔɔ da mi hu bɔfoɔ bi ɔyɛ white da me mahu mpanyinfoɔ aduonu nan mahu bebrebe mahu ahohom bebrebe ɔmo nyinaa tuntum saa na ɛyɛ Yahushua ɔpapa kala ne kura no Yahushua yɛ amofo no Jesus Christ ɔpapa kala ɛne kura no ɔyɛ tuntum ɛso hwɛ sɛ Caesar Bushia saa kwa na okura tushuo no aso free wie mu ba awia da na tikɔ yɛ fɛ no Caesar Bushia ɛna ɔmo de na yɛ Yesu entu ɛnɛ a me ne wo kase sɛ wokɔhyia Yesu na sɛ ɔyɛ tuntum no ɔka kyerɛ sɛ ɔno ɛne agyenkwa na wonyi ntum da ade sɛ ɔba te sɛ Caesar Bushia yi so te ase ɔne o maame dae enti wonim deɛ nti a mo abibifoɔ no odiifoɔ bi a ɔbɛsɔle ɔbɛba mu bi a mo nyini ntum enti memetu we yɛ meden wontimi njimi ntum wadwene ɔsɛ bi odiifoɔ torofoɔ mikura nkyerɛkyerɛ bɔne saa na wadwene yɛ menji wakyinye ɛna me ne wo debate because saa na yatetew saa na abrɔfo na fuuli waduru enti sɛ wutu wo bɛgye no kora paa na ɛwɔ mu no adi no ahohom a me ne wɔ nam mehu kɔkɔɔ wɔ mu da me tumi anyame de ama me nyina me mahu atiasefoɔ baanan mahu mpanyinfoɔ aduonu nan onyame ahohom nso yɛwɔ ahohom akɛseɛ kora ɔha mentimi mu wɔ mu din ɔmo nyina yɛ tuntumfoɔ ɔmo nyina tuntumfoɔ ɔmo wɔ abɔdwe sɛ ebi tiri gu ɔmo akyi enti me wone me nam a angel obi ɔbɛba hɔ bia ɔyɛ tuntum ɔba hɔ te sɛ nipa enti obi hɔ a wɔtimi frɛ mu ɔsɛ papa mehyia papa akɔkora bi wɔ me dayem mehyia papa akɔkora bi wɔ me dayem ɛyɛ mpanyinfoɔ aduonu nan ne baako na me ni emu baako ne nam enti most of times no ɔmo edi m'akyi no ɔyɛ ɔtaa kɔsra ɔmo ɛwɔ dayem sɛdeɛ Onyankopɔn ɛkɔsra a ɛyɛ David ba Solomon ɛwɔ dayem no ɛyɛ ametaa soma ma honhom ɔmo kɔsra ɔmo wɔ dayem na ɔmo kɔ no ɔmo de report brɛ me ɛyɛ anam asere because ɔmo adwene yɛ ɔmo sɛ Onyankopɔn deɛ wɔ sɛ ɔyɛ white bi na nka ɔsɛn soro hɔ na nka ne ntaban na nka ɔyɛ se na nka biribi saa but woyɛ tuntum deɛ a bibi ne ngye wontum da ɛnyɛ wo a saa na broni ayɛ wo na me no ɛyɛ me ya sɛ wɔn a mepɛ sɛ me de ɔgyeɛ na me mu ɔmo hunu nyame no like they are not ready, they are not prepared. Inti me hwɛ ɔmo sɛ ya na masere no ma wo so meti hwɛ me ayɛbade saa yare yɛ ba 2020 saa yare yɛ ba 2020 saa yare yɛ ba 2020 sɛ wahunu yare korɔ mempɛsɛ mede ma no bɛbɔdi menkoa ne ɔsɔfoɔ a mesɔre gyinaeɛ abrɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo de paneɛ ɛbobɔ nkrɔfoɔ mesɔre gyinaeɛ
me sorry gyina me cassette ai saa afi duru mire bi no affect me Ghana mpanyinfoɔ ni bi reporto me ma embassies ahodoɔ Ghana mpanyinfoɔ ni bi reporto me ma embassies ahodoɔ sɛ me kutia saa vaccine no me pa kyɛw ene mo a mote America mo a mote Canada mo a mote Germany mo a mote England country bi aso busa ho sɛ ene nokure na eba abonten no nokure ba abonten tiri amanfoɔ yɛ research ɛfa vaccine ho ɛdeɛ ne dɛm ɔmo a yɛsi yɛde awo ɔmo no hwɛ amane aba ɔmo so hwɛ amane ada ɔmo so ukɔ TikTok a bebree wɔ hɔ ukɔ TikTok a bebree wɔ hɔ why you see it ɛnso so me sorry gyina me bɔda wuro saa eduru mmerɛ bi me twa video a no ma strike video no ɛwɔ internet adaya no ma twerɛ de abrɛ sɛ obi a report me say me challenge aban na ɔwɔ Ghana no ɛno nti affect me life me ti way affect me life me wɔ report at the international world ɛfa me ho ɛnso so me mbɔ obi ada me hwi obi ade da I don't have any criminal records ɛnso so me timi sacrifice my life on the line so onipa behu no kore ena me yes say we shall separate the men from the boys also my strike channel also mo block channel ni nyina omanji vaccine yes saki bebre fra adwuma me makura na edi machi yes saki bebre eso me catch no mo say omo show mo sapo mu nsuo aban ne bebre nya adwuma ye omo te ho omo kwaji ye nso bebi anya akoma yare moja aklot moja atoatoa hwɛ de course eso so eduru mre bi na mintimi na eduru mre bi na mintimi na me sori na me dwane because no mo pema bomituo so atam na mo pema bomituo yie because na kokasa atia vaccine na me pema bomituo nso no obi ani me sori na mintimi na me dwane saa emu abamu mpanyinfo a na etatale omo ani ewo dibra na etatale di na men come why ma bye de be sie anya sie wi ti o ma ba ya me adum e be sia my cloud